Oma yansomro na yene nachi ne nyankwaje eda edi akire yama adoforo mu nyina akwa babiom eba salvation a ejumedie so ene eye benada o studio haruma eye no nsia abapa wosima aduasanum Kumasi Sokoba Wood Village if I can just near chairs of Penny or then who can the major prophet Jacob Bechi Papa need him maybe I will be a radiation anyway. Every say it a radiation and oh show me our TikTok Facebook YouTube Mamadana share live video no more for Sisia power tap the screen and kwaje brano edru so and if you hire as a gafon penny for ba ko ha men Canada so na eye ubed and I didn't remember ubed usu or ha the chief Bible reader Yes, I get to the chief Bible reader or her Ubed and a fee MG. What's you did to say? Joseph, when I could dive, yes, all right. Everybody out of God, bless you all for joining us this evening for our live program. We'll share more TikTok. I say God of possibilities. I like if you don't go Richard bless you. Apostle you all life and so Mami Jidini, I really love you. I rather show me pedi oh yeah no. Don't do can when you go Richard bless you. Do show Facebook and YouTube jina already nyanko pon show. Na me ka say Kumasi Sokoba Wood Village. Ochina mpaabo. Ochina ukura bia na mpaabo da ewa ha. Enti message e command of no nyina ukura bia no ye hwehye ne bepiem. Kumasi Sokoba Wood Village Bola Janche eye bete asase kronkron no so bomode so do na betitia ha na impeja ne nkoso ne nkunimdi ayawodia ukuyere bia yishia eye mpabo afiare bia so ye wochira memenda ya non service na me ka wo se kwesere be na wotwe eye omuni mpabo kese no baso den Peter Bedu all life no so wakra wa be join me God richly bless you. See simple and a program ebaso ye guso ayebo hu dawuro nti shadow so na ebo ahofa hu be grandpa bodimbi o se 2025 u future career won saka o se wunya break through nti mabibia ntwo se kire no kwa mba fa so abekra master every adwumam na wabana do hu be grandpa bodimbi na bibia kama ebrenini ebredu se wo so wunya wa nkunimdie emfranka ekita the Sunday see simple mpabone baso na najo mega watch night deliverance service koso den say the Mr. Rishi bisi abuja no nya say keto ijaro wa so si papa we go for mama kugwa mremu nya say keto akura na najo adam pabona to aso brother pabo beto aso kuara na adwuma no pomponso and also direction wo mo ebeye ne won ka share so say ibe iska e dia boa evangelism adwuma no na me adwuma na ye ni sika de do hwehwe media no so nyina yesere mu eduru ho a number na the screen so no na wafa na wa contribute na ye kama o hwe mo TikTok wa me pacho ko profile wa number no da ho
opɛso ne atwetwe nkɔmɔ fa program no ho ano so yɛbɛgye so fɛfɛɛfɛ ne yawada so na ya no pano pabo no bɛkɔ so ifiara no pampabo wɔ hɔ na nadwo ɛna yɛ mpabo no nyina wie yɛ a yɛde akwankyere gu akwam ɛyɛ free yɛ ha akwankyere no yɛntɔ no nten wɔ yɛrɛ nso aha kusua kɔkɔ yɛtwa mu Yesu dinim enti fa ho bɛwuram na number no na da TV na se hɔ no na ofra na bibia kama Obed before awurade nsha amen enyumre Yesu Kristo die nkwache damaye yɛba na yɛabɛdwendwe Kristo asɛm ho Mr. Racing so ha penikɛsi hɔ yi deɛ yɛbɛbɛna bɔ mpa yɛ ma yɛ na bibia ayɛ kama Mr. Racing akɔ aba efie bɔkɔ da Kristo ase sɛ dɛ enkwada so wo emu deɛ ɔbɔ na ɔyɛ bia ma yɛ yɛda ɔba deɛ na se busuafoɔ yɛde kamera no atoro so kama nti bisa sɛ fɛ kɔ mpaabɔ mu yɛda na Abraham Nyankopɔn, Isaac Nyankopɔn, Jacob Nyankopɔn to be nyina wura yɛ na sɛ kam ne daa amen yɛda wase ɛhyɛ wo de kukura wotie de monyam sɛne da yi so wadom yɛn na wabɔ yɛn ho ban na wakae ne nyɛ da so tie nkwam dwumadi a wode hyɛ wo nko ansa no ɛna ɛfiri tete de ɛbɛduru ɛnɛ akyiri mba so wosie nkɔ wiase nyinaa kɔka wo asɛm no ɛno ɔma bɛgye die no yɛabɔ ma su wɔbɛka wɔabusua no ho ɛnɛ anwummerɛ yi wakoa David owusu ogyewura ɔde n'asɛ w'asɛm no ɛɛba ɔman no awurade hyɛ wo den awurade kae no honkonko tumi no ahoɔden a wode awura ne mu no ma ne kɛkyɛmagya na ɔka asɛm no ɛmfa ntwe akra ma wo din awurade nka yɛn ɔma wo sɛ mbɛtie so no asɛm no nka ɔma akoma na wotumi nsakyera ɛfa makɔ ambɔ ne ho na munya nkwama ɔmɔ kra awurade nka yɛn na ɔndom ɛ na dɔba Yeshua Mashiach dim ti amen yɛbɛda ɛyɛ Mr. Wilson ase ayasankafo mpanimfoɔ no baako ɛno no ɔwɔ asafo yi mu sɛ sabakani kɛseɛ paa awurade ɛnsa wɔ no so yɛabɔ mpa yɛwie nti yɛbɛtoa nyame asɛm no so na yɛgu so a yɛbɔ asɛmpa no dawuro nti sɛdeɛ daa no adɔfo no agye berɛ ɛne yɛtena ɛti awurade asɛm no mɛsɛ wɔ sɛ ɛberɛ mu wobɛgye berɛ na nso woadwane yɛ ɛnɛ de yɛnkyɛ bebree yɛnkyɛ bebree na mmom no sɛ ɛte fa so deɛ a ɛyɛ asɛm o yɛwɔ nyame ma ne adɔfo no yɛabɔ mpa yɛawie let's go straight to the point yɛnkɔ yɛ asɛm no so nnura no sɛ yɛba media no so ɛne adɔfo no mu nyame ma ɛbɛkyɛ nyame asɛm ɛsɛ no me develop different strategy in the preaching yɛmfa ntu mmirika bebree sɛ first no mmirika yɛtete ne ɛma so but punches wom wonya bɔtrɛ de to fɔ mu a na aba mu a yɛ ana ɛno nso boa yɛnmu owura bi ɔsɛ video kɔgyina akɔ ho a sisi ana no quotation asa quotation bɛyɛ 20 minutes na asa na wogyina hɔ deɛ yɛ asɛ kenka no bɛka ama no ɔka no wɔ so akyerɛ mu adi akyire na Yesu kaa sɛ ɔsɛ na Yesu kaa sɛ ɛsi na ɔkɔ foforɔ
nyankopɔn hyɛ adɔfo no mu ti no ɛnɛ so yɛde to fam ɛno yɛde to fam ɛnɛ so yɛde to fam ɛno a message no a yɛne nyame ma kyɛɛ no yɛtodi sɛ nkwagyeɛ nna fam enti bɔmmɔden sɛ wobɔbɔ obirɛ yie nkwagyeɛ nna fam sɛdeɛ ana binom hu no bɛsrɛ dodoɔ hwɛ me tiktok no mompa one tap the screen na monhyɛ ma afoforɔ na mondɔpɛ mu comment Facebook ne YouTube ne nyinaa na biribi anyɛ kama ɛnɛ nso yɛbɛsua asɛm foforɔ ɛnɛ asɛm a de ba no yɛato din sɛ the heart of a man. Yeah. The heart of sɛ borɔfo no yɛ the heart of man anaa the heart of a man. The heart of man or the heart of man. The heart of men. Na sɛ abi ani hɔ okay nipa koma very good borɔfo no yɛbisawesɛ yɛasɛm o yɛbɛkasa fa nipa koma ho ɔn sɛ mene de bia no bɛtena se a I always teach about heaven. Because ɛno ne akristofoɔ nyinaa ani da soɔ though one say messages no they have been grouped into be a bɛyɛ 3 or 4 categories ne ade biara wɔ ne lane mu a ɛdi nyame asɛm no hyɛ nipa nkuran ɛtu nipa fo ɛtu nipa gyidim ɛka bɔne anim nti ɛtɔ da a yɛde ba fam na yɛato nipa gyidim but ɛnei no deɛ ɛne sɛdeɛ wiase ne kɔre deɛ ɔsɛ yɛmia nipa hunu akristofoɔ titiri specially yɛma wɔ mu hunu baabi ɔma ni da soɔ no wɔ ɛsɛ asɔfoɔ bebrebe ɛtwe heaven ho ɛnidasoɔ firi nipa dwenem asɛ wiase mmom na asɔfoɔ dodoɔ no a ka mu nsɛm ɛde kyerɛ nsɔrema wobɛdi yie ɔba media no so a asɛ bible no ayina ha prosperity ne nneɛma asɛ asase so nneɛma nko a na ɔmo ka ho asɛm ɔmo ma nipa hunu sɛ sɛ nipa wu a na nsan ɔkra na ɛtie mu no wɔ baabi a ɛɛkorɔ asɔfoɔ dodoɔ no a ne asɛbakafoɔ dodoɔ ma nipa hunu after death deɛ wɔ hɔ nti yɛba media no so ne yɛbɛka nyame asɛm no si a ɛmmerɛ yɛ ɔbɔ ɔka sɛ evangelist radio hardway tɛm biara sɛ wɔn nsɛm no heavy bɔne ɔsɛ bɛka bɔne ho asɛm de kyerɛ wo na wosuro bɔne ɛnyɛ saa yesu kristo ba a baabi a ɔbɛto afa no wontumi nyina no dabi ɛnyɛ adeɛ dasɛm yes ɔn sɛ nyame asɛm no ɔse ɛyɛ nkrantɛ ɛpaapa wɔ kra ne akwaa ne kyi mu ɛtwa baabiaa enti ɛnɛ the heart of men nipa koma yɛka ho asɛm kakraa bi asase a bɛtena so yi ɛne yɛabrabɔ a yɛrebɔ no onipa biara ɔbaa ana akye mo awo na wabɛtena asase wei so adi nkyene no adi mako na adam asase wei so woda so te so obie no saa akoma no yɛde awoyɛ no yɛntimi mfa nko nyame nkyɛn daabi oh yes yɛntimi mfa akoma no a yɛde ɛfiri yɛ maame yɛ mu baayɛ no yɛntimi mfa no no nko nyame nkyɛn ɛwɔ sɛ ɛreplace ɛyɛ huhum asɛm ɛwɔ sɛ ɛnyɛ afei no a yɛbɛpɛ specialist bi doctorfoɔ bi na ɔmakɔ paapae mu na akoma no menim sɛ ɔmo de ɛyi rocket na bɛkɔ heaven hɔ akɔgye ɛsoro deɛ no bi abade a ɛnyɛ saa ne te ɛyɛ spirituality issue na meka no yes enti obi a
wa join your life we na utie nyame asoma na wo sabeka video biare yesraw tie ne ye akoma na wo ho sisia no a deceiver a very deceiver papa e dada ni pa bebre e be dada there is a what the ho to akoma no so a e wa asase we so e woni ma bi mu a wo be feel a enti akoma we yentimi fa nkonya menjai unless yes sano yes sano so one time say akoma we ya forget it and the said the message na be kan no ne part 2 ne to aso no yes ne part 2 ene ye to aso no enti what Genesis chapter 6 verse number 5 Genesis 6 5 to 6 yensu asem kakra bi ho kakra Genesis 5 to 6 quotation oh very good Genesis 6 verse number 5 Genesis chapter 6 verse number 5 hwase say nipa boni do so pi wasase so tie you onyango bobo nipa no na nka na nipa akoma enu sa level we dabe ono na boy also kan body no ho nsem a wo se hwe uhuru se de obo ye nyina ye papa na eye enu ohira so enti bra nipa nyini na ya so de ma Satan e ba ya bra bom no ana obesa akoma no ho na niam asesa enti bonsam ene be se nipa akoma bonsam yes because the time no all say when you go free nipa nche odumi nipa wie ode bufu koye when si nipa nche biem adam ehunu nyagupo biem kopim bra wuye abra nyagupo free ne nche koye no ehunu biem dabe woni na magdin komo biem woni na nya relationship bia biem kopim say adam nya 930 se hwan wuye nti nyagupo atwe no ho na beba e Satan nti Satan nyakwa bogura nipa emu no wo sha say o manipa aye bone so that say enti nipa odi kai ewura ni mu at set example Cain yes Genesis 4 one coming down Cain odi ka de set example so that say ana o man ko kum ni nua okuni ni awie no ana o sa kire ne say wasa prim na kuma ai o prim na kuma ma na kuma ye dendende sake kan kwaza sam jiri nyangopon oh eti bonifit ase nyina ho na start ye ana won to aso santi ebe fani nyina e de se ne obi abusuam na ne na bi ewo moja mu yade wo abusuam okay misawe se no mo friends bloodline another genetic it is a genetics this is a go na say now na bi awo yi ya kan say sichire yade a wo do wo ma me a ne maye enan a emu ba ko na miru bi de ubenya bi yes it is adam awo suro a develop ensusanso boni bi through Satan ama akomano a enei yare tete nsase sooro enye papa yes elisa o shame na wo ti aso da bim na wo kwa sore na wo do to akoma no ekita sesi ano so na wa mompa manya Kristo am change no a wati amese sana yes we need to pray hard very Shamon ba ya yakuma no be dadai enti wona erika hwe quotation ka ma me and already hu say nipa boni do so pi wasase so enti abra onyankopon ko asuru ni oyero bo se wa be take place ana onam nipa mu edi bone enti otesoro no wo huru se nipa arebe fa boni do so pi wasase nipa bone e do so pi ewo asase so bone edosu pi e wazaze so enye no na bone be hyase bone hyase efiri Adam peso
so I said that Satan no Satan no certain say you know but asase so dey na Bible no kan sisia o si nipa abone do so pii wasase so e wa asase so yes na won akuma adwene nyina ye bone all say was state won makumam adwene na ye bone enyoma ya dwene e wa akuma no mu no e ye bone bone nko a nyina o si nipa kumam day in day out adwene ya dwene no e ye bone nkuta nyina tieni it's a full of evil things because Satan and I take control. So just me say so no what journey life no me say topic no matter this say the heart of men. Anya me ma nko awasam ne yeka o. E nipa maka ho. Nipa da say no better as so asem na make the heart of men. Enti asasia no onyankopon te soro no wo say wo wuru sa enipa bone do so pii awa asase so na won akoma mo adwen aye bone dan ti asemni nipa bi timi kokoda obowura ne dem na ne kete so no obetuma tena ada odaye ya wode ne saba akwate ato na tikosei odwene kwan obefa so anadwo be cooperation ai etu egu center table so le aboba egu wardrobe mu no na wokona kromfo afa maka pencil ane the mathematics wo mu use no Maset na kan yi directions go akwamu na wo draw geographical one no sensan a wo che obi a wakosua geography hana me pake ka no wo be gina ni sei mi sabe se ne so ni nyina wo mna na bona kese wa America so ta se o se nipa kuma mu aro area bay ne rade hunu say alwade hunu say nipa bone dosu pi akum adwini na ye bone nkoda nyi it is so show we aso na bone for bia na ehuo misa we say krasa ka yes etimi konya konhia na nyame adaworo ma nipa bia kopie so kede na efe se wakoto se wunua eda mojam na wokoboa na wa yino na enke bia wa rush into hospital onye obe far full a video dia betu media no so e dia per trend eno kro danjaya die community sunsun enioma ho ka ni mu no yo ka ni mu no no odi akire mobile phone wo ka no bi kura emia wa ma won set bi set na phone no abe iPhone 14 na a free bottom na e da won chepe no no obura ka no na ya sikare phone so ne sa ne ma no mudi ka fa onjini pa no kra makonta me ankaza makonta bi system di na chi onya konhia one ni nuanom be no me be no me 6 na tikan omu nyina wu ma e ka ne nko a ka ne tete wo de yakoport kro nyi ne ta e blast ne ko shia tikulita e bomfa kwa no so na nsi a di atozo na nipa num de for wato mu ho ana ba kokko hospital e ka makontape na ni ba no so no watikota no so watikota no so wo fom wo what back seat and was share ni nua no montem na accident yes ya mabra wo de yakoport ku enye yo kana tete atete kura engine kura tete na niti ya no wote kota no so na gupo hu na wurim
ya rushe ya de ne call hospital ya na ni nemu ne buye eni ni ho ato na ne ba no so no se me fo ohwe ne fo ne ti hu ada o ka kire Mrs. Arab so on frɛ omo frɛ na akwa bi abeke hello o say yes me wura phone when accident na ye hwe phone no wo no apeke na we no abo e fe so kwan so wo ba bi o so na me wo kikiri ai phone no wo mo na ansana musabe kan je samu sanim skaza ode ne phone no say incident ni see and onu be pie so sa no ogwan so no ogwan kikiri no ya wo fa phone na we ode phone ko boni woni batri mo hwese na nsem mi sa so be ka jiri ni ba bi wi young girl bi e wo boase kwan no so ho se mo ka ya ni ase no wo be ware good accident ni see ya di for ba ko onu no be pie so ne se na gom ne sa kare na e be hia onu no ko ba bi no firi sa ho no ba bia na bas we ne ko no mu firi ho ba na dwo anadwo na case ni see ntina dodo na wu ye no ensi data enti wo mo no di for no kana no wotimi no omu se ba bia du no aye danger no na abai ana omu no e ma na kwai ana omu no ka ni see form omu no ka ni see form ma dia na jiri ni girl timi no e betwam nti eto no o se na ka no nipa e kasa so afo overload it na a sharp curve ana odi abufuo e reply wo mo atikari mo mudi na tem no ade so top speed to try ni say no a all reply no na tone no because na a sharp curve ti a tone sa no na we mo so ba bars to bars ana we ni di ka hu no no see form to see form na say we no load wom dada mu odi speed kakra so wom ti a toto na na amena bi won nsuo kakra wom ana dabia na driver ni side ekoto nsuo ti driver ni side na jiri ni girl nso te ti jiri ni girl no ekohye nsuo nim ana half one no edwiri begu omo so nti ano kura no ntimi nyi ho yes enti wo mo no ka no ko jira da se bia ko jira da se yim ho filling station ho ko so no so di top speed ano mo ra share so mo buy on buy ya onu no temu bi na nipa bia akodo ba side wo yini ma we na ba bia anwa o ma anwa o fa hana accident ni si ya o fan to hell no de ko bia de se bia yi bola janche ho o de akoto no aba no asa be fa foforo the heart of man nipa gbo mo nsam na mechanism ya we nyina tete asasu we so atete asoda mo epe kristo nchako emfa da enanu de secret very good the secret tie krofo adan ehye japade ehye box yi otamwa na wato na beto form onim say wo form no ebe boa a preserve niema no abo ho bai sana donkey so fra no mdo mu agim omu save niema no omu so twufam kakra no aka no anhye ye no a wo mo pamoa no ongrofo so tweko enti enayiro nipa yete asase we so no ya dwere nya papa ma men kan straight ya dwere nya correct ni ni otwi ya doa nya papa adam su ani satan dia no na akabom e dissolve it nti boni ye diri sese no modu yes it is almost how the Christian 19 year ajisa kuma we no it change totally. Thank you. Sisan kura true Christ. Yes. Yes, akuma we ba da. Ti asemi. Jame so amen. Amen. Keti kaodun. Na one akuma
no akoma dwene nyina ayɛ bɔne nko wɔn akoma ma dwen ayɛ bɔne nko dan nyinaa tie nie yaba aba yaba tuoi kwan biara so ɛsɛ sɛ me na mewene nti ebinom ntimi kɔbɔ paa sɛ yɛntua no ma wɔ sɛ na bɛyɛ a ara abatoɔ no duɔ ne yɛto no ebi ankɔ printing papers bi kora mewurawuram ɛma yɛkyikyi bebree kuro baako so ɛkɔ wiaseɛ ne ɔmɔ sɛ MP bi memmo kuro no din for security reasons na ɔma kɔ ase tena bɔpɔ ɛwɔ suma se sɛ kuro wei ɛsofoɔ deɛ ɔmotoma partisii ae nti sɛ partisii no ɔmotoma ɔmo pɛ ɔmo no bɛwusu nti saa na ɛte adeɛ a ɛneɛ yɛntwa gya nto ekuro no yɛhye kuro no deɛ ɔmbɛtɔ wiram nti ɛnya deɛ sɛ ɔmbɛto aba no nti basa yɛyɛ kɛkɛ wɔ ha no yɛyɛ nkurɔfoɔ no bɛto aba no na yɛtumi yɛwini power the mindset of men party nti o wɔkuni nnua to atwene dwapadeɛ nti so ɔte aseɛ ɔbɛma paa no yɛtwitwaw yɛbɛkuo to atwene praise God. Amen. Heart of man is full of evil. It will be a pray to God, pray to Jesus Christ to renovate your heart. On se sano hyɛne from vamao anyɛ sa na akɔma no a na wode wɔ kurom ana menya mehu kristo no ɛno ana so de bɛwura kristo so mu a wɔbɛsɛ pia kɔ o dabe dodoɔ no ade saa mentality no nam nyameso mu nti obi wɔ no mu a kristo mu koraa misa sɛ wabɛwura mu no ɔwɔ wiase anaasɛ kristo nya mfrɛ no no na ebufu ha no ɔba kristo sum no still na ɛda so ha no wonya kane sɛ wonya nsesan akoma no nya nkyɛngyi so ho ɛnya nwie pɛyɔ ae wo wiase na wo sɛ kyi ɛdɛn woma kristo mu nyinaa wo sɛ kyi dendenden woma me kora sika koraa mbɛsɔre mɛma no sɛ kyi dendenden kɔm dunia wonua wo sista yi kotumi sɛ kɔm de sika hyɛ wo so ɔnyi kaprɛma no woba kristo mu sɛ kristo afrɛ wobaa mu a the same thing sika hyɛ no ata so ɛto kora hyɛ wansiri kora wonyi dame nti akoma wei no yɛba ntina nyame mu saa ama God spirit ɛma tenam so ɔde aseɛ nti onyankopɔn sɛ ɔte soro no huru sɛ nipa bɔne dɔɔso pii ɛwɔ asase so yes akoma no mu no akoma no mu adwene nyinaa yɛ bɔne kudan nyinaa nti because of this awurade nu no wo sɛ oyɛ onipa wɔ asase so oyɛ onipa ama yɛbɛtena asase so because of akoma no mu nsɛm di nti nipa bebree wɔ hɔnom a misawe sɛ ɔmu tia na so ɔmu asase wɔ so a awurade anu ne ho sɛ ɔde ɔmo ba asase so yes because of ɔmu nyuma ɔmo yɔ yes ahanyankopɔn yɛma me sɛ yɛwɔ ha yi na wanya position bi ɛde dwumadie bi ahyɛ wo nsa yɛhoahoa wo ɛna yɛnim sɛ wobɛtumi ayɛ no fikɔfikɔ yɛnya problem a na abaya na wo so wode wo mmara ne onyɛma bi gu akwa mu a deɛ ɔde wo si soɔ no ɛha no na ne nyɛ deɛ adeɛ bɛba ne tirim sɛ ɔbɛpɛ kwa mi so atu afiri akonnwa so ɔbɛgye position afiri nsɛm saa ne te ɛde sɛ wode amanyɔfoɔ yi a yɛto aba ma asɛm asi aba bɛwie asɛ ne wasesa nneɛma 4 years rekora hwɛ nso yɛbɛpa mo nti ama onyankopɔn nu no sɛ ɔyɛ onipa ɛwɔ asase so so ɔde aseɛ nti the heart of man ɛyɛ akoma bi a ɛnneɛma ɛwɔ mu no ɛnyɛ papa ɛnyɛ akoma no
the heart of man no ubo wura mu a krama wom bi ai nipa kuma emu osu na medi ka bo bo so no aha ufa no emu osu a krama ti akoma ni krama bia asu adwamanfo ai akoma no adwamatim do pa bo a ono ne adwamanfo e krama so dia se ana baye kakra so bata ho afrakra ai ayere aha kakra wom praise God amen ana okra no wo benkum okay krama no wona tim finfi what if fifi ansa kuma no ayesei eye bibi sei sa nti ye ka se krama no dwama no wona ye center ho no o se fifi ho na ye ka se okra no kro no wona wo benkum left side ho no agbamu nsaburu no nipa kuma de wo mu no ile be kotu babro no behu praise God amen ana de ojiri ni fa ayi aponche bema ofu abaju se ono su nenu manu nenti obia asole praise God amen to abadi ti atoma mom afutu obia no na wo fom fama no makaka wasa brande na no bedi na ji debia ono asu debia brande bona sum wada ya so da mo ntwene to aso de nko a ono aponchi tinimu jemeso amen ana asia they say square no ne de hihia no asia wo wo ma bo to wo enitie hua babi obafa bia no odika program yansa nti onkoto hawmu nti ma kura no a otimi hihia mu obia bema ba ko timi date ma bia be se nan bi enum baba bema ba ko no ai o hihia adwuma no bizaru se de so onim dia make hihia adwuma no sa obia no so obeklashe o klashe ko obepe baby do wahye akrash no so do shebe fufuro o do be shebe fufuro be kasa mo wo fra mechi ti wo feel you asiko be catch na wo nesim kuma na o dey go for be catch se ni aba ya ni aba na so akwa no atum na so wo ni diskaji so dey ase aha nti snake o so kura nitie ze so we wiase we ni Ghana ha ne abrabo se de nipa bia ni esi ate wo wiase fam no enitie na no mi say na mi hwe video bi na pizza for se do mu ayi hu o mu de kron se kron fu o ze de kron iPhone Android ano mara tie guso e tie nyina te se iPhone uhuru ya ba ko bi hwe video bi na what the original na he woni akwa ni di original na no to mu dia no wie no case kama abrantie no se no obi tabrosan so a o video na video no was kai akoyi na de wo akoyi wo no zoom ya de ne toso na mai ni case ka wa no de sha kwa nezem de fo wura nezem ana oyi fo no e wo politim ana o de ma guy no to de ma no a wo case kama no wie no se da bi ahanye enti fama me na menye memfa nhye politim mu emfama wa se na ba ko no de anya no clone wine no se semra de no e se ne bankum wa ana quick fast so the father chi se no yiye ana o se pachoni emiem wa hakora akọ enti mai no so achi ya no ana woni ne kire baby afa ka akọ santase no trotro for no baby o two for statue no sound na kwa nso ne camera nim camera ko o zoom ya no sa kwa ne nam wona ade no ekura no quality tuntum etu mo osum ni bi ana fu ni shemu no ode nam wona ne bag ba na chi no sa akọ ya asemato no o kofi ama ne ma me metwa bo no enitia ene brabo ne gwa o enitie
ti asɛm ni Oh. ana ya wa me say the heart of man Out of me. wɔse nipa akoma mu onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ bɔne nko a nti nneɔma a wɔakoma no mu no ebi na mebobɔ so no apɔtorɔ Apotro. ai ɔno nso so ɛwɔ nkyɛn mu hɔ Ono se baby. ɔhyɛ center hɔ Hey. ayi no no adwaman no hɔ kakra Ah, aso atino kakra bi show. aha ɔno no bɛn ayi no krama no adwaman no ɔbɛn no kakra apɔtorɔ so bɔ one side ɔno nso so atorɔ Aish. atorɔ ɛnyɛ asɛm ketewa kwasi bibini de ne nsa fa ne tiri ho a obɛnya asɛm aka sesia ɛnyɛ asɛm ketewa sisei robert sɛ wohwɛ bebraabrabɔ mu a kontombo Ja. bra Oh. sɛ wofa no percentage a bɛɛ sɛ mensuro a bɛtumi aka sɛ 80% 80%. ntorɔ nko a 20% pay. yes kontompo nko a kontompo sɛ sɛ wohwɛ ayi ghana ha yɛka no sɛ resource a ayifoɔ de ma yɛ health ayifoɔ no ɛnyɛ fda health service foɔ no Ah, okay. hospital report aba no Ah. ano ɔden Ja. ɔmo sɛ sɛ mmarantea no ɛnhyɛ sɛ nyɛ diele Hey. na mmaa no a ɛba woɔ so ɛbɛwo dodoɔ no a nkura no nyɛ ɛnyɛ mmarima no mba nti mmarima no ɛnhyɛ sɛ nyɛ diele Asema ba o. na nkurɔfoɔ didi gu nkurɔfoɔ aka so Asema ba. report aba out no no sɛ woyɛ aberantɛ no ahwɛ me na wɔ ba bi a Hey. ɛma ɔbaa no nka nkyerɛ sɛ ɛyɛ akora no na sɛ sɛdeɛ nnuane ne ɔmu die no sɛdeɛ ɔmu sesa nyɛ kyenkyena sɛ yes ɛnyɛ kyenkyena sɛ akora no wo a wɔnsɛw Hwe. saa wo Wine. na wansɛw anka wɔnsɛ hwan Ah, say wine. sɛ ma no dodoɔ no a akɔyɛ ɔbɛhyɛ mmarima no deɛ ɛkɔ so no no They go so Ghana no. deɛ sɛ atorɔ abɛnyɛ nyinasoɔ bebree ɛwɔ dodoɔ no abrɛbɔ mu ne nyinaa nso ahyehyɛ wɔ akoma nim Crepa. nti brother mese ɛne message no ne yɛtoa so no weyɛ party Ah, part 2. nti obi a ɔpɛ nkwa obi a ɔpɛ kristo nkyɛn adom na ɔbɛ sɛ God spirit abɛtena mu biara no you have to be extra careful Crepa. with all these things Crepa. it has been planted by the devil nti obi a ɔbɛbɛ pia sa so asu biara no you need to be changed sɛ kristo ntimi ammoa na akoma no nsesa a akoma wɔ yɛmfa nkɔ kristo nkyɛn There into fan call. because honam akoma secret wɔ mu no no Okay. honam akoma ɛsiane sɛ honam akoma nti na dwene honam adwen No ma dwene adwene. honam nneɔma nkoa na akoma no di akyire wiase afɛfɛdeɛ Hey. nkoa wiase afɛfɛdeɛ nkoa na nani di akyire saa gyeme so amen Amen. afei ɔkɔdeɛ nso ɛhyɛ wankɔra Hey. ɔkɔdeɛ nso wɔ akoma nim ɔno nso aniɛden Ne ding. yes bibiara nani sam nani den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  na so wopirikyi a wobɛsu sesi a Opichi no osu. sɛ ba nyame asɛm sɛ wopirikyi a wobɛsu gu so sesi a na so wodeɛ maade foforɔ bi a yɛ honam mu nneɛma bi ɛne ebi adwapadeɛ bi ɔndwe ma wo Ochi ma. daabi ɛne adua koraa na ɔbɛbɔ Obodua. bɛbɔ dua ɛsoɔte asɔ dɛ Hey. wurade fa bɔ ne nkyɛ Amen. na wɔnom nyinaa deɛ ɛkata ho deɛ ɛkata akoma no ho Ah. ɛyɛ pɛtɛ anaa pragu Hey. ɔna ɛkata akoma no ho Last kill no. yes wɔno so yɛ fii fia no yɔ ɛwume yɛ ana mekɔtɔ biribi kakra bɛkama no kapent masini a bra ɔprasta dae kɔhwɛ kasa bi a na ɔka Oh. ha yɛ fidie so
fami bɛrima bɛdi me bɛrima sɛ mena bɛrima fira no ntoma sɛ bɛrima sɛ bɛrima no yɛni diɛ nkasa wɔ hɔ ne ɔbɔ sɛ di ne fa bɛdi me mete fa bɛdi me metwa mani ɔna tare wa plasta yi wɔde ayɛ nnwom toɔ wɔto no wɔto plasta nam sɛ nyame amfa fie no waiwa ɛfia no yɔ Lord has said, if you are your casa, if you need to base in your correct. When I just look at the on the media, media no sucras is especially on the TikTok. Monsieur Cow, no go to be better. And Faro, but about to do at him. A good bahufi, a good bahufi. Lord has said, a good bahufi. The other say. You follow one woman you change na omushira bomb no yesare ma no yes nipanum kasa kasa fi basa kikan se mani kwa zo maka yakopon kura ni wo ana hwan ana yesu kura no nyu bia ana nsem basa ntipete onza pete odidi bola so preko so the same thing ade anya nko ana omono mo yehu adwuma nti efiare yo akata koma no ho nso mu bi yes eno na ma koma no ya unclean so dia ze on sante se edan bia yatena mu pai nesuo ni atona saworam okay ye friend efitu Zodi ase obia ntimu biem yes na ka wiem okwa ewira na fuda no se penti no na ho ahyase e waawai enyina so no nyina asai obia ntimi ntina mu biem enya fa biem saanete nti obi twam ohunu se efie no ni nyina so asai nti before se ye betuma fa fie no ade ayi bi fofra na yi no gise ye yi sa ne o mani nyina fi ho yes ifrim ye penti ye renovation so then ye bibia ansa na fie no dimu ndi sa pete no ene proko no omo bai no ye fia no yo njere ne kata koma no onsa obitime dwene bone afa no nua but no onko ate okay possible yes premeditated. You can say Premeditated. Planning in our not dream. And look at dangerous. Serious, yes, Robert. A dangerous papa. They are about to the inside in there. They say, any panda. Who knows the obedience? Obianim. Yashamo Kisum and God's spirit. I better and your day boy, bra. But you only one only the baby sushi. I don't want to go with him. That's why we beat me planet. No, they do good. Some then in your no scammers. Oko baby, near Chelsea say, Poor bar or your virgin. Pasha ni baby bra. Your family sacrifice now. Go to car on vow sending you a no kukuno. Sika openti over the number not na kwa rituals. Nas bako so me no I think say Facebook and no ma kwa chile de bi. Scammers for na bi no de no call dan keto na. I think so mo man poison was bibi. Na get ni yem na ofe. No se kwa sha. Oh. O ka se sika ya pa na kwa. Unko na nim sika die. Ya do be ya de no. Oh. O mo mran ten ba ku na video. Get da ho. Or dampaso na boys na twa no wahia so or the camera no to boys na ma ye be che wo nti da guy no so na guy na dampaso ana voice na hote na guy na efie no opunya mo mpa no so obi ni mi no so hwe aye kawi wo ya dai ye be yusu do aye ya de nko na nim sika die mu ka se ye diska kwa sia una da ho no peace and always na ya wa via mo de looking sa ti asɛm enti nipa koma ekita esesei anya papa enti obi a woni be sam bia you have to be extra careful vigilant angasa
ɛnyɛ obi akora na ɛsɛ sɛ ɔne ne di nkɔmmɔ because wonim ne tirim adwen woka papa de kyerɛ no no na ɔno nso dwena ade foforɔ obɛtumi kɔ akɔyɛ mpabɔ tia wo oh yes ade nti na ɛsɛ sɛ wo na wonya card tenam ade nti na ɛsɛ sɛ asomasi bɛboa wo ade nti na ɛsɛ sɛ wo na wobɛware na no ɔbaba wa baako no hɔ no ma no wɔfrɛ me sɛ ɔba bɛware nti ayɛ mpabɔ asɛm so da nneɛma da na wɔsoɛ na mekyerɛ no aseɛ no pɛpɛpɛpɛpɛpɛ pabɔ na misa wo sɛ aware no baa so ɛbaa so a sɛ nka bɛma no ɛbɛware wɔ ɔbaa no nti ɔbaa no busuafoɔ mo nam bɛsɛvo bɛma no nkurɔfoɔ ne adade aduane kakra ɛyɛ ama bɛma no ɔmame ansi hɔ amɛboa gɛɛ no onuanom ansi hɔ amɛboa gɛɛ no gɛɛ no nko ana ɛtwitwa no gyeni ɔyam wei wɔyɛ sɛ adayɛ a ne nua pani nware ana ɔno na bɛsa ne ho ware look at the issue bisa wo sɛ aso ɔmo sɛ akamfoɔ amammerɛ pani nware akora nware sɔɔte aseɛ wo so koraa wonya me so wonya correct ɔnkɔ sɔre na gɛ so boa deɛ ana nyame nhyira no wayi ne so boa ama no hei meme nware na bɛware nti saa ntɛdeɛ a ayɛfrɔ no ho biribiaa no memma ho ampaa wansi ho ebi koraa yes enti nyɛ nipa nyinaa na adeɛ yɛ papa ɛba wo nkyɛn no ɔmo pene so ma wo nti sometimes you have to be keep quiet keep your things secret nyɛ nyɛma nyinaa ne yɛka ho asɛm nipa no bɛhunu no na si na ne gye a fine na ne anye a you move on gyame so amen akoma mu nsam ehu ɛdi wɔn sɛ Genesis na ma di ka te aseɛ sɛ Onyankopɔn onunu so obo nipa because of akoma no deɛ adwene nti nti Yesu Kristo bɛka asɛm de kyerɛ yɛ Matthew chapter 15 verse number 17 Matthew chapter 15 verse number 17 sɛ wohwɛ mɔ media no so a ɛyɛ True Faith Church International akoma se sɔkɔba wo village ɛna moteɛ nka Salvation Hour platform so ɛna waba joine no God richly bless you meka wo sɛ ɔkyena ɛyɛ mpaabɔ ɛda ɛkɔ so ɔsɔfoɔ odifoɔ Jacob Beche ɔne na adwumayɛfoɔ wɔ ha mpaabɔ kɔ so dedende ɛnya asɛnketewa nti baabi ahwɛ firi bia wobɛtumi aba mpaabɔ no bi fiara bia so a wɔkyena memenda ɛna ɛyɛ asɔre program kɛseɛ ne ba so ɔne sinsɛbɔ ɛduru wɔ abɔmmɔden na ɛfa ho bɛwuram ɛyɛ Sunday kwɛsɛ dɛ bɛɛ na ɔtwe na program ne ba so the heart of man ɛho teachings ɛna yɛyɛ no ɛnkyɛ na yɛde ba na wie because ɛna yɛnkyɛ bebree na wɔkyena te bi wɔ yɛnim a yɛgu so a yɛntini yɛmpɛ sɛ yɛbɛsɛ mmerɛ saa ɛnti wowɛ toa so bra Matthew 15:17 Vivian Apia good evening, how are you? Merofo yɛho yɛ God richly bless you yɛntie de watwɔkɔ wohunu sɛ ɛde Yesu Kristo sɛ mohunu sa ade biara a ɛkɔ numu no adeɛ bia kɔ nipa num kɔ yɛfunu mu ɛkɔ yɛfunu mu na ɛyi gu yɛane mu hallelujah amen Yesu Kristo yes ɛka akasa wei na farisifoɔ ne wɔn mu ɛwɔ hɔ no wɔn mu no sɛ asuafoɔ no ahohoro wɔn nsa ana ɔmu didi ɛna wɔn mu no so no Jewfoɔ no ne wɔn mu no yi no ɛyɛ sɛ wɔhoro wɔn nsa tradition wɔn mu nsa na wodidi a ɛyɛ sɛ wato mmara nipa mmara ɔmu kuraman ɛyɛ nipa mmara nye nyame mmara nipa mmara wɔn horo wɔn nsa ne kwan sɛ wodidi ana ɔsɛ no so koraa no ɛsa yɛ hygienic ɛboa wa ankasa nti ne ɔmu kuram nti na bɛwura krisosum no mu ne wɔ krisosum mu sɛ wohoro wɔn nsa a wodidi a ɛnyɛ yie cause ɛyɛ fia de yɛ wonim deɛ ɔdɔ nsa akɔsom ɛno na nkramofo kura mu no before so ɔbɛyɛ prayers koraa na ɔbɛhoro ne tirim na som na ne nsa ho ne bɛrima ho na akoma no nso
agoma wobɛdɛ no akɔworo agoma no nde wobɛkɔ na ogyina one side wɔ n'adwuma mu na nkra ntɛhyɛ n'ataa so wɔne bɛteɛ no waso baako ni hɔ akoma no nya nwie pɛ yɔ praise God amen enti nkurɔfoɔ no bisaa yesu kristo sɛ ɛne nti na ɔsuafoɔ no nni atetesɛm soɔ na ɔne nsa a waahohoro ɛdidie ɛyɛ fiade yɔ ɛna kristo ɔkyerɛ mu akyerɛ ɔmo sɛ sɛdeɛ muhunu no ɛnyɛ saa ne teɛ deɛ kɔ nipa no mu no ɛkɔ yɛfunu ɛduru yɛfunu mu wie a ɛprosase deɛ ya no ɛbɛka nipadua no ma nipadua no deɛ nyini na ma nipadua no apɔmden deɛ awia no ɛbɛba yɛanim na sɛ yɛakogya yɛ nan na abɛsene kɔ woyɛ saa ɛno no ɛntɔmmera biaa ɛmfa nsunsuansoɔ bɔ ne mmerɛ nipadua praise God amen yɛnhwɛ deɛ de berɛ nipadua kɔ na deɛ ɛfiri anumu no deɛ ɛfiri nipa mu ɛfiri adie firi adie deɛ ti asɛm no yi Sunday God will bless you deɛ ɛfiri nipa mu deɛ ɛfiri anumu firi adie deɛ na ɛfiri adie adeɛ ɛreɛrɛ ofiri onipa koma mu ɛfiri nipa koma mu na ɛno na egu nipa ho fi saa nneɛma no ɛna gu nipa ho fi it makes someone unclean before God and Jesus Christ in sight of Jesus Christ in the sight of Jesus Christ several for yes Yesu Kristo sɛ aduane a yɛdi akɔ yɛyam ɛno no ngu nipa ho fi dabi rekora kra sɛ ɛsɛ aduane bi akora tumi di awɔhwɛ ha na sɛdeɛ ɔkɛ deɛ anam sɛ wo sɛ mona meyɛ scholars wotumi di bɛre ana unconscious kɔhye wɔ ho ɛnyɛ so bɛre nyɛ aduane bia so na ɛsɛ sɛ wodi nabe aduane bɛ ɔno akɔdi a asoma bɛtɔɔ no wobɛnu ho ae bɛso dan na baabi a ne nam nyɛ asɛ nketewa hwɛ enti yesu kristo ɛyɛ emphasis bi wɔ sɛ deɛ firi nipa mu ba no ɛno ɛna gu nipa ho fi ɛfiri sɛ ɛfiri nipa no ɛbakora na deɛ ɛfiri anumu firi adie deɛ deɛ ɛfiri nipa num ɛpi abɔnten deɛ ɛfiri onipa koma mu ɛfiri nipa koma mu na ɛno na egu onipa ho fi inside the heart it comes from the heart nti akoma no nso ne yɛdi kae ɛbobɔ nneɔma a ɛwuo mu no adwama tim korɔno tim ahoɔyɛ tim mansotwe tim anibere tim atorɔ anso wom kyi asɛm no ye enti before sɛ ɛmfonsoɔ no bɔ bi hɔ ɛwɔ nyame anim no na ɛgyina saa nneɛma wei so yes because ɔwom ankora nsuo yɛ ma epie a ɛna ehu sɛ ankora ne sɛ nsuo ayɛ ma na ebu so na nenam hɔ so ɔte aseɛ nsuo no ɛwɔ ankora mu ɛyɛ fi a deɛ egu fam bɛmi ehuru sɛ ɛyɛ nsu fi ɔnum enye yi ti deɛ efiri mu ɔba no ɛna bɛmi ehuru sa nneɛma ɛwɔ ɔmo no ɛyɛ papa anaasɛ ɛbɔne yɛrɛ so nhwɛ wiase wɔ mu a satan ɛdi nipa bebree so ɛwɔ akoma nim deɛ satan pɛ ɛna ɔde ɔpɛ ɛna ɔde ɔmo yɛ because wabɛsi na kɔnua wɔ akoma nim ɛnum a yɛbɔ so wɔ nyinaa no ɛyɛ bɔnsam ne dwumadie ntumi nka nkyɛn sɛ dwuma mo firi kristo so ɔde aseɛ ɛyɛ bɔnsam na wɔyɛ sɛ adwuma no korɔ no ɛyɛ bɔnsam atorɔ ɛyɛ bɔnsam ɔsɔ no wɔne agent nti wakyekyɛ obi edi ne dwuma gyeme so amen yɛnte do atwɔkɔ na akoma mu na adwamammɔ ɔnsɛ no ne first key yɛ na bisa sɛ du baabi a ɛnipa bi yɛ na gyinifoɔ deɛ moyɛ a mo sɛ adwaman eyi yɛmi asɛm na ɛka yesu kura ka no kura no ɛno kura ne first key a ɔkae adwaman ehu
it's dangerous say moja mu apam egu ankasa wo fi to your soul enya papa o da bi na aware fo kura no ma ware no kura ze de bia na prophet ka ma ware no kura no success kura no ese gu hu fi nyame na kreti but wo nyame ni pa okoye kura na ho ase gu fi okoye peda no bofo manjai secret ba ko wu no bofo ma nche da unya no yere da wie se kinkiri ene opa ma de nchina fa nchini nsuo bi dware na koye mpa abo eza mpa abo bi abebo kura na ngo abofo no ma enye ngwara asemu yes eno kura nyame ya head program no correct way no so yo ba ho ade a ho ate fa wade no eno kura no nyame bu ho nte zo de aze ho nte enti wose de woni pa kumam de ma eguni pa ufin no wose de ni kai adwamamo adwumoni adwamai eguni pa ufin the heart of men e ho asam ne ye kam de wa kumani mu no de ni ka no ye ni ka bu bobi so adwamamo say so ni pa bebra akumani ajabo so so bi ko dada babo bi na ko badwama ya o plane wona komam o plane o be shia brand bi no ogina drugstore mame CD man CD adwama no de kobo mame fiesta adwama no de kobo edi no kuro bi doso na wotimi ko brantie bi and mo pa babru ko bi na ho but a packet of condoms wa pare go na yiri senior ma no yi bi free bottom hey what the ga bukura wo yi tia no loro fe oh le bi nam ho jama na wa je say adore so no ko timi fa du su ase e kan no ade ava Matiafo I said boy nya dey hey 30 cities in there is it the price in the cost rate is it a cost row e go say o ma na say so dia say enti ade a kosu sese to na doso ama o dwene ho awonti ase na dia na bra wo say wenu nyina dodo na sa de titinya asoro fie na me ya na ha me no nkwam se de betina ho ano jamai ni nyoma ekoso so edoso edwamamo no bra seriously koso nyame fie no na ya ni aye nkrofo krom hye ko gya no kura no de abraba bi wo mu ano no abraba bi wo mu no especially those in schools students no kwasazam ibinu tension level for ne also wo mu nya kwa ma asori de bia enti ono ala ba asori a e program bi a different pa bo so na mpabo no Saturday so nya di nyuma aya se da nyom ni preaching kwa ye wi a obakwa mo na parking lot wo no na parking lot wo wan sha nwura no a mbaka so akofom nti a shano so ne boys ne ma bi gina oboa wafom omewura so wo de wo bitimi tamia aseda jo no o waso de bo edu adi ni wa no pie aya okodi de okọ o si obiem o ma ni meche no oba pa asamoto no oba be sa ayeye ya oba professor what life is God will bless you enti but o sa hotel sa or force sa because akoma no wa ma se tafa nyame be proud dey akiri di o sa osesa jemeso amen nti o se akoma no mu ana dia bai adwumoni wo adwamamo ana adwemone evil thoughts kwa obafa so a obadwene adebone afọ obi o se program ya be ka obi nko na ngensu atasan na se program Ewurade so mari mamu da praise God amen
ɛka obi nko ɛbɛte ase sɔfo baakye mma sagasi aba ne mmara ntia no bɛrɛ atwamae 40 minutes to ante na asɛsi yɛ baako te soɔ na ne wo hantwo bɛtɛnti mi so akasa sa tɛntɛm saa ɔwɔ sɛ wakora gu anim ase afei na nkurɔfoɔ bɛnya abotrɛ so akyerɛkyerɛ m na kora wɔba no ɔbɛn no wokɔ ɔmo a ɛna no ɔte sɛ no ɔyɛ sɛ wɔnyina wahu wotim sɛ ne ɔtaayɔ ɔmatrɛ mo wɔm kuro na ayɛ ma abu soɔ nyame na tua ɔmo ka bra agya sisa saa dwene wɔ tiri mu a sesa wadwen yɛne ɛtia so obia so nyana adwen so ɔkɔdi bɔne awurade ma no mpare yɛ yɛtie obia ware obia so ɔmo mo ware so obia yɛ ha no wo ware ɛnyɛ ɔdamfo no ɔbaa wobɛde wo adamfo ba nipa yɛ honam nti ɛtɔ da homu no ntirɛ nipa mu da bia deɛ awarefoɔ no a dodo no ɔmo yiri ni ha no ɔba honam a no akɔsera wo baa no tiatiatiatia ɔkɔ akɔsera no wokɔkyea no yɛnkyea kɛkɛ bibia nim bibia nim ɔkɔyɛ sɛ dɛ ɔba no siteɛ sɛ waba honam mu nti woba honam mu a ɔwɔ sɛ wokaa sɛ wowɔ abusua bi ɔba no kora nase tirim te sɛe nase ɛhɔ no nneɛma ɛkɔ sɛe na didiem so ɔno ɔsɛ wopɛ visit to someone a ɛma awerɛkyekyerɛ that's why Jacob ɛtra sɛ hu sɛ wakɔyɛ yie ɔsɛ ɔsa ba back to the family na ɔbɛhwɛ wɔn yes na ɛma anigyeɛ ɛne koro yɛyɛ adwuma praise God amen nti ka obiam ɔse adwamammɔ adwemmɔne ɛdɔɔso bebree meɛberɛ no nti mebɛ sɛ mɛkɔ tu fa ntiɛ nyina maberɛ nti no yɛka adwemmɔne a ɛdɔɔso ka no kɔnɛ nka ministry no koraa sɛe na ama so ɛwɔ sɛ nneɛma a ɛnyɛ papa binom dwene saa deɛ no karego no kɛ bia ne kunukura awu yɛwɔbɔ hɔ koraa mesa we se yɛkɔ bɛyɛ nyame adwuma koraa no woyɛ obi crash o woyɛ obi crash nti ɔtoa no ɔbɔ mbaɛ sɛ nka bi koraa wɔyere koraa no ebia owuo bi na nka ɔno no abɛhyɛ hɔ na nka biribi asi no ɔno no anya kwan bɛhyɛ hɔ sɛ ɔde ase nneɛma basabasa nipa nyɛ o hwɛ ɛde nnwuma no a woyɛ a wokɔba no wonim obi toɔ wobɔ wapoma tuo wabu tuo no mu de ɛmo ne atoko afra ane wagagyi wɔyɛ sɛ ɔbɛkorɔkɔ a na abɔfoɔ no bɛsia no mu ntia nti woanyɛ careful a na ma asɛm baa ho a ɔmɛyi wafiri hɔ nti asɛm ni wɔse adwembɔne ɛwɔ akoma nim ɛno bi na sɔ ɛnya David ho no bɛde sane sɛ onyankopɔn di David akyi nti no wantimi no da nti obi a wopɛ Kristo nkyɛ akɔ biara no bɔ adwempɔ sɛ wɔnwere obi ho bɔne ɛnwere bɔne ma wo nia so ɛne kwa sɛ ɔdwene bɔne ma wo nia ɛnwere bɔne ma obi wɔyɛ saa na yɛ sɛ wofiri Kristo m abɛgyina bonsɛm agyinam yes the heart of men akoma no Adam akoma no a yɛde awoyɛ no yɛmfa nso nyame nya nkwa ahyehyɛ no saa ebi gu bɛɛ 3 gu ne mpa na tifi hɔ ɔnyɛ kawe na ɔntwo baasɛ kere wonyi so abobɔ yaa ɛna wo so wonya fitani anaa wonni mate destiny would a good demo bra sister destiny na wokɔ kuroma no atɔde abɛgu demo wode yɛ den ɛnneɛma so wɔwone ɛnneɛma ɛbaa ɔne ne yere ne bɛhyia no ɔde asɛ hɔ nti nneɛma ɛbaa no ɔde asɔ sɛdeɛ bɛyɛ ɔbaa no nyem
oh wɔsi awudi sam awudi sam awudie ne nipa kum nipa because of asase so japade nti ba ya ne nipa wure fi sɛ obi a no ma mi sabe so ɔbɛkyere bɔ ha dabi adamu nyina wu kɔ bia be ko bi sikani bɛru onye sika ɔno si ne sika agye ne nkwa na bɛtena asase wo so obra so you go definitely so dia sɛ nti awurie ya ade a ɛnyɛ kristo mu ade papa nti ba wadwe mpa sa wobɛtwe wo fɛ wudio asɛm si wɔne ne kuru ntam na watwe se gae asɛm si wɔne nadamfo ntam na wɔfrɛ nsuo na wɔbɛbɔ dua oyɛ ɔbɛtwe pintoa sesi a obu hɔ nom kɔ nam kora na bredi hyɛ no Caesars boys no last bi ge bi mi wura fi santase krom ho misa se no no ankasa no boy akasa abɔ mo ntamu ɔkɔ ya no fa kitchen knife abrantia ne sa entini kakraka bi na wa ha bensin kase ba say no say quality to akoma no mo kase ya wodi si ya na show abrantia no wanya 30 minutes atoemu wa wi from no ogu complete gari kuno ono dwane ko hye ebua ko sa de wo mo che no wodwane na wo komedi ba yo wu dwane agudi ti asemni enti ni ba kuma yare ti asase we so no sa ansesa kiso hom enti me ne ya metena correct jame so amen to asobra ayi fasem ayere fasam eno kura de ke mozo ayere fasam wo mo moti aburu kire me ma no mu aburu kire no dodo no ayere no ntwimfa mu ngo a ntwimfa mu sa woti awum nipa so no akono wo ho enuane a ye die e produce niema e die ni huru e produce de di asote e produce je bere mo sa no ntimentena osu ni Ghana tifita ni bi house boy ni area boy ni tufa mu nko yes ana bon samso so ni ate enti wa ye niema bebre aba system nim enti obabesia betuma bodwama sa bema enne woni ni be hia obeka so virgin nebe doesn't gasha wo ka wo mawu wo mo fa show for na se komiti nyina be wura wo kwa ne ho enti ni no e ma ni no mu yisu no wo dura wo yisu no wo wura dai bata sesi a na wo yisu no wo se kinkire ya what is a virgin ababa wa wo ye virgin bia 18 years on fa be mother just say moja na emma ena shawo for issue ana individual aso so dodo na issue wo mo atwama ye o mo da no dodo na issue bi issue bi to sem woni kuna gisa ni kuru bebe no a no akoyusu aha nti acha kura 3 days ono satia we kura ewura niema enko yes bon samna de say nyansa na ma wo ana mu di akiri wo se ayere fasam ekuru fasam oba no tare obi kuru onu agaza ni say ya ma de kuru ni onfa ho dabi obeka kira wo se wo shadawo a ana ya wo dia opia amansandia na meme kwa metia mi pia ya amansandia o venture asem wato besi so dia ze wo se ayere fasam last we say na me preach na me ka wo hini bia no oti akonwa so ne ho asem bakura ba TV so na wo be yere na mu ati akonwa so wo be yire wo sikanti na onu na kwakoda abrandia no ka ho asema na o sepe no achina tum because of usikanti
na ababaawa ne kana kɔsɛm ɔsɛ kora nana no de me faa so style kora me kurukura nyimi kora na nane yi me oh ohini mu a ɔhene mu a na ɔhwɛ baabi a ne funu twonto no abobɔ akɔguɔ na ɔdafoɔ mu a wayi na henkyɛ gu hɔ nti asɛm ne ye ne kyakya gu baabi ne ntoma gu baabi na nana aka no bɔsa shos na ababaawa sɔɔ no kama ɔbɔ dɔgi ohini mu a ɔbaa no ka ne nyina wɔ tv no so ɔka ne nyina wɔ ai afei nane na nanim ayɛ ɔl wɔsɛ ayɛrɛ fa sɛm ɛyɛ adeɛ a ɛkum nipa bebree ti asɛm ne ɛyɛ adeɛ a ɛkum nipa bebree because ɛte akoma no mu dada aboa so kraman ɛwɔ ne mu onim sɛ wei yɛ asomasi dua ɔbɛnten dua praise God amen wɔsɛ saa nneɛma no obi yɛ bia ɛgu ne nipadua ho fi to asobra awifo sɛm awifoɔ korɔno dwurɔ sticky fingers korɔno wobɛtwitwi akɔ korɔno bɔ wɔn a yɛ atutubotom asɔfoɔ mpiri mu a wɔn nam nada akɔ aso gye asɔre sika gye nkurɔfoɔ sika ɔde akwankyerɛ bɛgu akwam sɛsi a prayer materials bɛgu akwam ama ne nyinaa yɛ korɔno yes ne nyinaa yɛ korɔno anɔnten wɔyere tɔn korɔno correction no so ɔmo wɔn to correction ara na wɔyere no nyɛ no bebree na nkyɛ bi mu ɔmo nanso gye sɛ ɔtɔn ma ɔmo gyeme so amen to aso bra adansikuru mu false witnesses ade a wohuru ya na wodi wadanseɛ ka no bɛfɛ te sɛ ɛsi yare na wɔ hɔ nyame tae ɛde sɛ saa nso no bi tuu mu a God spirit ɛbɛtena mu ɔnyɛ yi you cannot enter the kingdom of God adansikuru mu adeɛ nyɛ nokorɛ wo so yɛ nokorɛ so all life is not him, be very careful tiasɛm ni yes adansikuru mu ɛyɛ nyame tae also okay Proverbs chapter 7 verse number 16 it is written and no man see na yade tai dia to so nso e na klachi wade obo boss wa no kre pa dia ni kai atorota kyerema ensa ehwie moja edibingu eni atranto nkwa na dikai George has here ensa ehwie moja edibingu atoro tekyerema ani obi a owo anuanum ntam takra wo jam okeke ni batiri bom we have such people there so people some go for no they say omu very dangerous omu ye vipers yes omu obi okeke ni batiri bom bra bo sem bia nche no so or represent a Satan and one so the spirit of confusion or okeke ni batiri bom ona keka bo funu tribu mu ho wana abeka mi sawe se ho asem a kire me wana okomi sawe se ho na abeka ho asem a kire sawe se no wa kreti o tai atom to wi anu ono na pepa no akotena ba bi no wo sere na mo ko the heart of men are very wicked. Okay, I was a man can't dog. Well, I was a man can't America. Sa no akreti. It me who no na me bu ofu. It will be say near the sofo bi e ho asem hye mu. Enam bi aka kere no. Sister, you fru mu. Amwa. Ehwie mpa ba no hye atugu. Wo bravo and who asem show mu obi na keka nsem. Wan kasa wo fa wani nhuri. Yifri wadwem. Jame so amen. Amen. Ne abususam free. Ane abususam. Abususam. Zaza no bravo na kan say. Abususam. Ana wonti asem sa na de. Tabu ana say. Tabu aha. Tabu abusu wo. Blasphemy.
akyiwadeɛ nneɔma bususɛm nyame ni hɔ ebile deɛ israelfoɔ no brazilfoɔ no kɔkɔ yɛ yɛ bususɛm ɛnyɛ koraa abususɛm keka nsɛm bi ɛne nyankopɔn yesu kristo koraa baeɛ no koraa no wabusua ɔbɛware wawu asɛ nneɛma it goes against God's will. Yes. Oso onye abusu sɛm na wɔka. Yes. Ɛwɔ nipa bebree touch them so at this time. Ebi anu sɛ ese wɔn sɛ ten commandments ɔkura dwuma mo ya ntwera nkyɛm te dwuma yɛ. Ɛyɛ busu kasa. Ti asɛm ni. Wɔsɛ ana ɛdɛ. Abusu sɛm free. Wɔsɛ akoma no mu na saa nneɛma wɔ nyinaa free. Yes. Yenum ne nneɛma a egu nipa ho fi. Wɔnum nneɛma a egu nipa ho fi. Edisa ɔba kristo mu a ebo eti ayapɔn. Sɛ ɔba kristo mu a ɛsɛ sɛ wotwu fi saa nneɛma wɔ nyinaa ho. Yɛbɔ so nyinaa. Yes, ɛsɛ sɛ wogyae. Na wobɛtumi gyae so a de sɛ nyame na boa wo. Wotumi fa pɛ yes. Nti that's why so obi ba kristo mu a you have to be prayerful. Okay. Nti obi wɔn to ka sɛ ma ya akoma no still na ompa abɔsɛm nyɛ. Ompa abɔsɛm nyɛ. Gyeme so amen. Amen. Sa akoma no nsesa a wontumi hu Nyankopɔn. You cannot see God. Yesu kai Matthew 5:8. Matthew 5:8. Wo da hwɛ asɛm ya pɔri yɛ nkyɛ bebree. We say ɛnɛ no wɔkyena to hɔ. Misa wo sɛ wie sɛ wobɛyɛ life nso deɛ a na wobɛde atoa so ama wo. Kana Matthew chapter 5 verse number 8. Akɛ 4 minutes yes. Nhyɛ ne wɔn a wakoma mu tie. Tie ni o. Ti Yesu Kristo ne nipa hyia no. Wɔte mu bobɔ so no. Ana wɔkyerɛ wɔn sɛ nhyɛ ne yɛfoɔ. Wɔn a wakoma mu tie. Wɔn a wakoma mu tie. Wɔn bɛhunu akoma no sɛ mu ante a saa ɛmoamoa wei ne nneɛma wei no ɛmfiri hɔ a you cannot see God. Yes. Ano ɔde o. Adam akoma no a yɛde tete ane sɛ mfiri hɔ a wontumi hu Nyankopɔn. Because Nyankopɔn no wɔyɛ spirit, wɔyɛ pure, wɔyɛ holy. Ɛde ansa no wɔbɛtumi abɛɛ no ade sɛ wɔhunu sɛ wo so no biribiara yɛ sɛ te sɛ deɛ ɔne ne deɛ ne teɛ no watumi apɛɛ. Good. Ɔn sɛ adeɛ wɔ fon so na mɛtwe a ade sɛ menya adeɛ bi a ne wayi no bluetooth zanda ɛnyɛ noa no sɛ saa nneɛma wɔ ntumi ankɔnɛte a ɛbɛyɛ dɛ ɛna mɛtumi anya saa adeɛ yi ɛde saa no yɛne Nyankopɔn ntɛmɛnɛte nti Adam su ɛne ne ban a na ɔde wɔ asase wɔ so akoma no ɔsɛ yɛ abɔɔte. Yes. Na ɛma Kristo deɛ no ba ama Matthew 5:8 no ɛnyɛ adwuma nti wɔsɛ nhyira ne wɔn a wakoma mu tie. wɔn wakoma mu teɛ Na wɔn a bɛhunu Nyankopɔn. gyeme so amen. Amen. Nti akoma foforɔ no sɛ wɔnyɛ bi a asɛm daa so before sɛ akoma foforɔ no wobɛnyɛ bi nso no you have to be a newborn. Yɛwɔ foforɔ awo foforɔ sɛ onyɛ bie. Yes. Ɔsɛ sɛ onyɛ awo foforɔ. 2 Corinthians chapter 5 verse number 17 hwɛ asɛm bi wɔ. Yes. Awo foforɔ no hwɛ asɛm kakra bi wɔ ma me. Prophet Baba wɔ life so God Richard bless you. Wɔn hwɛ me a salvation platform so ana ugu so a wotie evangelist Ojawura ɛna wote me nkɛn God Richard bless you all. Ɛnkyɛn na mmerɛ asɛm no ɛbɛrɛ wie yɛbobɔ so the heart of man nipa akomam nipa akomam deɛ wɔ hɔ. 2 Corinthians 5:17. Yes 5:17 hwɛ asɛm bi wɔ ma ɛnkyɛn na yɛ pɔn. 2 Corinthians 5 verse number 17. Yeah, my brother Awurade asundwe nka ho Mr. Anna God Richie bless you from USA. Wɔ life so God Richie bless you. Yɛnkɔ Enti sɛ obi wɔ Kristo mu a tiɛri o Prophet Gideon wɔ life no so
the heart of man topic ɛyɛ titi no Matthew chapter 5 verse number 18 say wakoma mu ante a you cannot see God. Blessed are those who are pure in heart, for they shall see God. Listen and listen to me carefully. And then you may say that my brother for see a banner. Some guys say me call educational one. Why doctor you be? Blessed are those who are pure in what? In heart. For they shall see God. Wakuma me nante hu Nyankopon. Akuma no so mu bete ama Kristo hu ma betiki place you have to be born again. Sisi ye wo foforo. Ya wo foforo, anu na ebe pia we na to aguo. Oh, ebe pia we na to aguo dinam de kai fa do say dan bi esi ho. Edan tu a obi antim. Ahu penti asai. Chance e bo so kura tete. Nti ye fa bi renovation. Tie chenye bi ya wo ho. Foundation ni dia le dada. Penti ni na asai. Empoma no sai. Chance no ebi atete. To se eboda no so foforo. Nye penti mprapram. Ye doda ru nyina. So ti ase. Nti ye renovation ni wi afei na edana sa bedi mu. Around the ma higher. E billions of seas ana ade beje. Okay. Jameso amen. Amen. The silent nipa yetie. The before said God's spirit everything about dwelling inside you. You have to be born again. Okay. A piece of baby titi nyame fie born again yenyan awofofro yenyan. That we are not sure better can one wasem separate. Okay. Awofofro. E quotations nyina wo. Okay. Ye betreaty. Mate. Enti ansa ye ba wunya goparo ye do atwoko. Enti se obi wo Kristo mu a. Enti so obi wo Kristo mu a. Na oya body foforo. So ya say so fi wi ase ba Kristo mu a. You are now a new creature. What ba ya abode foforo. Dia na abode foforo na wo ye no say adwaman wajai. Krono no wajai. Ani ade no wajai. Aswode no watwam ho. So ya say abufuo what trouble wachi ti asem ni eni ma ye fia no yo watu hu afiri ho nya fe na oba group ba iguro zoja se nya fe na oba oni be da na tadua ni dananum ti say yogurt ye fia no yo Mr. Anna no US was say some people needs to build the whole house again because the foundation wasn't right at all. Tell them. Everyone that Mr. Ananiakano from US. From set off no. And no question I'm so okay. Mr. Unim say, and then we want to see what check. Thank you. At the foundation in Yagono. I say, I'm ready. Almost open and send shoot up. A good. They need to be changed totally. Totally. Also from head to toe. O sari barosi ade ni consume. O ba ko jidi asore. Anu na betima boa. Ba ko me ha me maya nkoda. Wo hia jidi. Nya jidi. Enye jidi a wo boa. Jidi asore na betima sesa kuma no. So dia ze. Masiwi sa mitimi nya jesu oba ye ko bo wosu. Obi timi ka tira mi say e jawani di 2 days na say me mo ya. Bra me hon to me o 3 days nti 3 weeks na metuma tra no kwa na yesa makọ heavy awie ana se wo hia subo wo hia subo isi adu nu nsuo Mr. Anna the God will bless you so just say it kai na Mr. we say ebe to an life so ko it is obi wo Kristo mu a it is obi wo Kristo mu a na ya body foforo wa ba ya body foforo ama dada na twam and my dada na area by all things you know has been passed away twam ji enioma na ewu wi asade a wo ye ni nyina no wajai because ewurade aben okay God's spirit has taken place okay ye the adefoforo esi dada anem etina Yesu so ka say muntimi mfa ensamoro engu kotokuo dadam that's the key point Let's say tasting. Ebe say tasting no ana nsana wode so be say
ɛyi no kotokuo ano ɔden ne so yɛ weak nti yɛde nsa foforɔ egu kotokuo mu nti when you come into Christ you have to be 100% changed so set totally nti wɔn sesa na God spirit bɛtɛrɛ mu a yɛwɔ so a ɛyi ne ho adi ɛwɔ nipadua nim ɛno na ɛkyerɛ wiase ama nipa wuro sa wasesa na me wo huma bɛtena mu Kristo amo akoma foforɔ abuburo amuwa ne busu no abuburo obɛtena mu amuwa ne su no abuburo su no ne su no yɛ ka na sɛ ahoteɛ so de aseɛ ahoteɛ ɔpa ahoteɛ ɔmpɛne ho asɛm ɔyɛ ne ho kronkron ɛmoa ne bi wɔ nso a ɔmu so aboa bi te sɛ odwan so odwan su born again Christian bi akita odwan su yes it is a one year odwan su na what asɔre ma to kwa kakra bi na obuofu na amana no ko heaven abonchi su da so tini mu zede bi zawe zegan it is say wunya odwan su bai in Christ odwan su bai na say ɔno nso ɔwɔ ahobraseɛ ɔmpɛ ma nso ti asɛm ni o Kristo ni bia otwe ma nso bia bɛkɔgyem wonya nkwa Kristofo ɔmo twe ma nso asɔrefoɔ bi timi de asɔrefoɔ bi kɔ court saafo no nyina nsakra James Street ɔmo nya nkwa da Yesu Kristo asɛm ka ho asɛm saa de nti na mo fa mo yɛ Kristofoɔ mo de mo nsɛm kɔ court ɛbɛ wiasefoɔ na ka mo nsɛm nti o Kristo ni bia wotwe ma nso bia sakra wadwe so wotwe ma nso God spirit ni mu yes wotwe ma nso God spirit ni mu nti o dwan su bai ebi na American ɔwɔ ahobraseɛ ɔmpɛ ma nso sam wɔyɛ ne ho gentle ɛnɛ hwɛ asɛ bi a yɛ mmeranteɛ binom sɛ ne gyidim gyirifo mmeranteɛ binom ne mmabaawa binom mohwɛ mu ho yie o asɔre no ɛyɛ principles nyame ahomɔbɔ no a wayi wa firi abusua nkontonkyi no wabɛwura mu a yɛ biribiaa ma no mfa no kwae asa ne obi nka sɛ nyɛ ɔni David kura sa ma no ho pae but yɛwɔ asɛm hɔ ma wo sa a ɛkyiri no yɛ asefoɔ asa yɛwɔ Kristo mu asa hɔ ana gyiri nea baayɛ a ɛnɛ ntaadeɛ bi a mɔpempam no mu hɔ yie naha no ɛno no ɛnyɛ Kristo ahyɛ nsodeɛ no tare bi wɔn mu ahyehyɛ wɔn a epomutu adwaman gyirifoɔ baba wɔn mo ntie me asɔfoɔ bi no mo ntie me mmeranteɛ no mo ntie me meyɛ very serious maba ndodoɔ no ntaadeɛ no ɛyɛ adwaman ntaadeɛ materials no saa na teɛ ɛyɛ adwaman material ɛnyɛ sɛ wokɔtɔ atare ne pam tententen na kyɛ sɛ woyɛ decent o daabi material no bi wɔ hɔ a na nsɛm hwɛ baako bɔ media no so nahanaha bi ɛna ɛto a wɔkura ɛnyɛ to ketewa menim sɛ ne wahyɛ fam de aro no biribi a ha no sɛ asa no wɔ mo nsa no nso ɔwo de ɔmo to na sa kyerɛ mpanimfoɔ that's my case deɛ ha me no glory to bless you said you go grace abba mu abin time no nsɛm ano ɛba na no ɔde tie ne ye nti antiagiri fo ma ne binu mesra mo munti asɛm ne ye asare mo sa mo fa mo nim nkyerɛ mpanimfoɔ thank you mo nsam fa mo to nkyerɛ mpanimfoɔ akɔno wɔ mpanimfoɔ mu wɔn yɛ nipa so ɔdi aseɛ ntiɛntiɛ na wɔde ɔtɔ ababa wɔn anware yɛ wɔde ɔtɔ ɛsakyerɛ panyin ɔnso ɛnya dibuo jibɔnifoɔ no te wɔn mu a obi wɔn ma ne stata nye o wɔyɛ sɔfo ɔba ne stata nye abɛna ayɛ sɛ bebree nti sɔfo no te wɔn ma nso akase wadwo no baako mo to be nyere nka ho wo boa girl wo be gyina ho pupu ne to no akɔna wura no
akɔna wura asɔfoɔ no bɛrɛ wɔn nka ɔsɛ monto mmienu nka ho nti na nana ɔpɔrɔ sɛ tɔ da yɛmmɔ mpa ma asɔfoɔ ɛma no dodoɔ no ato akɔ no gu wɔn mo so ɛnyɛ asɔfoɔ nko a mɛma no nyina wɔ asɔde mu nyinaa dodoɔ no a ɛma no to akɔ no na yɛne a yɛbɔ pa wɔ sɛ de ɔmu yɛ program wo invite yɛ dabi so wonu sɛ yɛba hɔ no ma message no a yɛbɛka no ano wahye nti ɔnyɛ program ɔmfrɛ the heart of man ti asɛm ni enti sɛ woba kristo mu a wɔdwan suban ɛsɛ sɛ yire ne ho adi ɛwɔ mu nya ahobraseɛ kawa no tom kakra bi kyabe wobɛkasa sɛ bufuo nneɛma tantandae ɛno no nkyerɛ kristo suban so ɔde aseɛ enti menware ma asɛm bebree mafa bere no bebree because mr wesen so ba studio bi nti toa so bra kakra bi na yɛmfa de aka no nhyɛ fridge mu na afei ɔsɛ toa so bra ɛnoma dada no twam ɛnoma nyinaa yɛ foforɔ so ɔde aseɛ enti sɛ woba kristo mu a ɛsɛ sɛ saa nneɔma wei nyinaa sesa because Ezekiel chapter 36 verse number 25 na kyerɛ sɛ sɛ obi ba kristo mu a mede nsukuro yɛ ba pete ne so talking about Holy Spirit na mama no akoma foforɔ nti saa akoma foforɔ no ɛno na wode ba so tene ne aba so ɔde aseɛ according to Galatians chapter 5 verse number 22 honkonkoro aba no tene ne aba no ɛne wɔdɔ anigyeɛ asomdwie abadwokyare ayamye papayɔ gyidie no wɔdoɔ ne yɛnida hɔ so ɔde aseɛ wɔwie no wɔka toa so sɛ mmerɛ bia no wɔnom a ɛtia wei nom ti asɛm no ni na wɔn a wɔyɛ Yesu Kristo dia no aha ne ahyɛm no wɔn a wɔyɛ Yesu Kristo dia no wɔabɔ honam no asɛnnua wɔabɔ honam ɛne n'akɔnnɔ asɛnnua nti sɛ Bible ka sɛ wɔbɔ biribi asɛnnua mu a kyɛ sɛ wɔavoid adekorɔ woma adekorɔ no chance ɛma no bɛcontrol nti adwamansɛm no atwam mede obi wɔ asɛm ahyɛ me mu atwam so ɔde aseɛ nti Galatians 5:19 no nsam no ɛbɛyɛ adwuma mete kristo naase me nkɔyɛ hookup mete kristo naase me nkɔtwa mambed mede nokora bɛnante menwene me nua ho bɔne so ɔde aseɛ nti sɛ wowo saa nneɔma wei na woto wɔ no mmɔ a na aboa wo ne kristo abɛsi no dwa ɛwɔ mu nti adeɛ bi a woyɛ biara afei na ɛyɛ nkɔsoɔ nti afei woda ɛso sesa woka saa sesa one yɛ sesa kane suban bi a na wɔ mu a na ɛma yɛnhu wo nyina so yere you become a newborn gyeme so amen enti ɔdɔfoɔ yɛka sɛ yɛtoa so a adagye bɛbɔ nti woka Jeremiah chapter 17 verse number 9 a wɔse akoma wohoi ɛyɛ kontompo ne kyadeɛ nyinaa the heart of men ɛyɛ nkontompo ne nti obi a wohwɛ me ne biara no ɛmfa wo ho ɛnto akoma so pray to God to give you a new heart okristoní biara wɔanya akoma foforɔ biara no you cannot enter the kingdom of God. God's spirit ɛntimi ma mɛtrɛ mu nipa bebree hɔ no mu a God's spirit ɛte ɛpono n'akyi akoma n'akyi ɔpɛkɔ awuram bare nneɛma ɛwɔ mu no nyɛ correct nti wɔwere ntimi ma na asɔ yɛ asɔfoɔ timi pirikyi ne wasu ɔnɔgɛlɛ timi trase deɛ ɔsɛ na deɛ amafa Yesu Kristo sɛ mekra no magye nkwa opie fɛ ɔsɔ dɛ mɔroma na nneɔma saa gye nsɛm mu ɛyɛ ahombɔne na ɛyɛ saa enti program no a ɛba so no fa ho bɛwuram na yɛ na ɔnya mpaabɔ ɔfa nwuram na akomadenden no a Satan adia wɔ mu no Kristo mfa ne nkoa so ɛnyi mfiri hɔ na God's spirit ɛmɛtaki place na wɔabrɛ bɔ nsesa ɛwɔ Kristo mu so ɔde aseɛ na daakye ɔba a yɛ nyina tumi nya nkwa mentoa ma asɛm so biom bɔmpaɛ na bra nso mmra na afei yɛntoa so ɔkyɛ bɔmpaɛ otwede ampɔtwɛn nyankopɔn bɔɔ so ne asase
ɛna Abraham Nyankopɔn Isaac Nyankopɔn Jacob Nyankopɔn na senka oninda amen ɛda se wɔn makoa so jawura de asempɛ yaba to bi o tie asemi unti na sopem ɛbɛtena krom ntifa bɔ ne bra we na story school so no adom nti amen amen yada Awurade ase dan kwa ene ne eda so God richly bless you prophet Ojebra our life no so glory our life no so Awurade nhyira mu nyina eya mo som for evangelist Ojebra ena mo teminka ene anwumre Awurade nhyira do fo no mu nyina na me ka wo se eye program kese de baso next 2 weeks kwesiare be na wotwe sisepo baso de den enti bomoden na eduru ho afa ho be wuram dosia wa be join me God richly bless you minim se Christ adom mama obi aho ye watching me live from USA. God richly bless you. Christopher our life also already insha bebre. Mido besia na yako studio B. Mr. Wilson one also aye krado. Ya on also ebetwa so na bibia aye kama. Ubetimi ahwe live no Mr. Wilson dia no me be ende me dia no. Aha obi adi ni lem. Obi adi ni lem timi. Aha timi be ende no. But yesterday metwa ono de no me me funu betwa ede amamo mamu nsuru wono so won channel kama ni Facebook no Malaija Ben Yeshua Facebook da osisi a obetimi abogure Malaija MALIJAH Malaija me spere yantworo ma so me na me spere Malaija MALIJAH Malaija ana Ben BEN na watentamo Yeshua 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 God richly bless you Yesuba ba Hebrew mu na say Yesuba no ampa Yesuba so ampa ana TikTok name no so ye American man dosia monya mon crop no ba ko ha o American life no ono so wo bobi papa enti me sorry na afei ono so aya hoboa na waba na ode nyame asemna ba enti me ande me life no me pacho me nko be join ni sisi a American man on TikTok American man eno the American no na the man asoso o sechi be ya babo se life ayi ne daso ni ko jane ye kokko kama ti se media no se edim kakra ono ye ko no abedwone na bibia kama erode nshamo me do asi hanum God richly bless you all.